Genesis ti 50. Na Yosef de n'anim kobutuu n'agya anim, na osu guu ne so, na ɔfee n'ano. Na Yosef hyɛɛ ne nkoa aduyɛfoɔ sɛ wɔnhyɛ n'agya mu aduro. Na aduyɛfoɔ no hyɛɛ Israel mu aduro, na wɔdii ho adaduanan. Nna a wɔde wie aduro hyɛ no ne no. Na Misrifoɔ suu no adaduɔson. Na nna a wɔde suu no no twaam no, Yosef ka kyerɛɛ Farao fiefoɔ sɛ, Sɛ manya adom wɔ mo anim a, munkoyi Farao asotire sɛ, 'M'agya maa mekaa no ntam sɛ, Hwɛ, merewu, na ɛda a mabɔ no Kanaan asase so mafa no mu, ɛhɔ na kosie me. Enti afei ma menkɔ minkosie m'agya, na mensan memmra. Na Farao se, Kɔ na kosie w'agya, sɛdeɛ ɔmaa wokaa ntam no. Na Yosef kɔɔ sɛ ɔrekosie n'agya.